we a very short message anopa bi ede be ma wo. Yes, started 20th. Yegusua with the life of Joseph. Mama ene den ye no ka enra ye no kasafa Joseph a erade e teste no hweye na utimi di nkunim. Ene ye Joseph was a diligent person in his business. Ene maame papa utie me. Abofra Joseph ya neguso ehwe ne ho asem. Joseph erade ede ne hye na adwuma yo ase from baby ene kodru baby. Na erade ni so ade hunum ene se dabi obema Joseph abeye leader. Dabi obema Joseph abehwe edom so. Dabi odi Joseph ebekwa akoye dikanfo. Na nye dikanfo keke. Odi adwuma kakraka bi be hye ne nsa a eye nipa nketwa ne akese papa ne bone obeka wonyina bom na odi Joseph ato ano. Nti wo hwe bre radi pagya Joseph na Psalm 105 verse 17 na Bible ni chire mu se ebra ohene ni pagya no ka kire ne se osunchen obi a apafo no ohene no enne Awurade saa asem na se kire ne se Awurade eka se o pagya wa abusafo na wo ye ne kwafo ma no enso odo be fam nyina unya ntoboase etumi paase a Awurade timi pagya wo ma wo di wiase nyina so wo be ye kese chen ni pa nyina apafo no Nyankopon ohene ni gina ho ma Nyankopon nti ye ma Joseph post wo the whole world Egypt na osoche obi enkuni ni papa a wo no apart from ohene na mu we kire say Awurade ka say o pagya wa wan ni president wan ni lawyer wan ni judge obetuma pagya wa ma obesene wiase ni pa nyina apart from ono Awurade ana wontumi enye kese enchen no nti saa asem di. That is why Jesus Christo ye man ni din bru din nyina so na obedi wiase tumi nyina so. Saa abofra yi yenhwe na brabo yi ene short one me pese me busa ase adwuma ben na Awurade de wato ano adwuma ben ena ode ahye wo nsa unim se asema dekura enwonwo wo mu ni se osofo before Awurade di ni nwan kura be hye wo nsa no odikan eka kire wo se unwan ketua bi e wo fie a ye wo yene ne wo ma no se wantimi anhwe saa nwan ne so a enya de so betimi abehwe ne de dodo no so ase de wan nikitwa yi mu no kure no untimi ni bibiri mu no kure ebia etoda ye ta de nsem bi yi ye ho ano ekeka nsem bi de hye ye ho nkunan ade bi Awurade de ama wo ne Awurade onye mistake sa wo tie mi Awurade onye mistake adwuma bia woni fiye ye de ahye wo nsa no sa adwuma no hwese obeye na waye ne ye ase de onsa be som sa wo ye bia no fo ho de nyina eye. And Joseph, very short. Joseph started adwuma ye at the age of 17, 18, 19. Na yeden was starting adwuma dada. Na oye adwuma no nipa wontiri mu orden no nsuro Awurade ntem. Saa nkrofo no na Awurade di Joseph tu mu ma o se ono onye adwuma. Ti Joseph ebeye dwanhwefo na ohwe ne papa nwan oka ne nuanu mu hwe mu papa nwan. Amuntie saa asem we hyirosem ne mu nyina ni pebia osore ya Awurade frɛ no yusu ni bia no na say nipa no the person was at work. Where Joseph started na adwuma say ohwe ne papa nwan yenhwe examples bi so Bible mu unim say saa time no na Awurade ma Joseph ahunu de enti a ode ne ba wiase ni nipa ko ye ne adwuma obeye enti no or the next started say onhwe nwan so yanhwe enipa bi te say Gideon Awurade frɛ no the same thing, David the same thing na oye adwuma, Elisha the same thing na oye adwuma, Nehemiah the same thing na oye adwuma, the disciples of Jesus Christ na omunyina obi a Yesu koto ne se na oye adwuma. Ansa no from 1 Kings chapter 19 verse number 19, the same as Elisha Awurade koto no oye adwuma, Moses na oye adwuma, David
anyone now waka nyina na omuhwe enwan. Exodus 3:1-4, Psalm 70, you can read it. Amos chapter 7:15, the same thing. Now ono so oye adwuma. Enti so a good number of Yesu disciples ni nyina na dodo na ye fishermen na omu ye adwuma Awurade koto wo mo ansa na ofre wo mo na yenhwe na ebi e tax collectors, tax officers. Matthew 9 obetuma akan eno so na sankofo nyina omu ye adwuma na sankofo nyina they were busy working ansa na Awurade efre wo mo. Even Joseph, now he was very young person, and a friend brana all year juma. Inti, and there at the idea of a person me catcher. Obia wutie me a was a series so. A radian for one makwa. Baby or the what to be a was a season near Juma Bia or the showing Sasa Yeno. Ma when in Kong, now when in mere, na ye. If we say, Wunim the interior do to say adwuma na no owo adwuma pot ya wodo beye enya no ni we no ba wodi kan so wahwe wo kakra na wode ama woni mu sese chine bi wode saa dodo no hyewon sa obetumi aye anase wontumi nye enu nti na Awurade ede saa adwuma no ahyewon sa ese ye mentena se enka se enya midie ni mintumi nye. You can do it. I'm telling you, you can do it. Yi eniha, yi akwadworo, yi me ba be procrastination, meye akakakra, me ba be sisi a meye. Who wants lazy people? No one. Even the devil is not a lazy person. Ebra waye din, uni hweye. Uni hwe bibia eye wa abrabom uni ba bia akoba no na Satan odo ye ne workshop na omma wadwuma ye. Whenever you give the devil attention, he will give you direction. I'm telling you, when David was idle, the devil tempted him. Inti bra obeja ho saa adwuma ye de ama wo nhwe so na wonye ni ye na wo hwe afoforo de no na hunu say onye the right person to do this work and ka wose wo yewe and ka wose wo yewe osofo sister brother wutie me serew adwuma ben ene de ahye wonsa eden ena wo ye impact ben ne wiase nya afiri so ebi efi amotim ya start ama wo jiji scan kitenkiti bi light be ni water be Awurade de so wono kura hwe ebi akọ asole de waye youth financial secretary unim di enti Awurade de wa start ho o de adwuma kese bi be hye wonsa ebi ya mo aye secretary wo enipa ketuwa bi mu company ketuwa bi mu Awurade de try wahwe na waso wahwe apagya wakokese bi mu wo amututu kwan uhui okọ enwuma bi Awurade atumi de wakoto ano mesrew sisters and brothers ma me ne papa ma mu tie me enne anopai me pese me ka kire wo se ya kwadro ne ani ha etotwene if you say Awurade wo ye adwuma de biarada Satan o ye adwuma de biarada wo se wonda Yesu ahwe obi ase ansa anu nti na hwa wonsam osole ye the whole 24/7 die na wo ye ansa na de yesa check it osofo osole the whole day and die na wo ye ansa na ade yesa nti obetena wo da bia sei ada asole ma ade achi ebini wo monhwe won Awurade frɛ wo nyina wo kyerosem mu ebesi ye pen so obi anu wa no wote wo kwa na omu nyina they were at work doing something na Awurade hu sɛ sankofo wi omu betumi aye bibi nti Yesu ba no se adekye biara esem se me ye de osoma me na dwuma sɛ wogyeigya wo ho eno ne kofa nkonkonsaba eno ne kofa nkrofo ho nsɛm ka eno ne kofa atrodie ba eno ne fdi adwembɔne ba nipam etirim eno ne kofa kron semba eno kofa adwaman semba mesrew ena no pai de Awurade de ahye wo nsa sɛ ye ade bi adwuma ketewa biara wani fiye ye de ahye wo nsa ɛwɔ man mu ɛwɔ kuro yi mu bɔ moden sɛ wobɛhwɛ na waye ne ye
na wadi mu nokore efi sɛ enum na wo mpagya enam beba enum na wanimu nyam hye enam beba enum na wo kwan ebebie enum na Awurade behu onipa ban a woyɛ enu nti ne me gina kwanya we so atufo ahye wo bɔ sɛ Joseph ayesua ne ho ade na Joseph oye brefo na oye jumayeni ohyase firi ne mofrasim. You are not too young to be blessed. Enya wadwene se misua enya wadwene se onse na Joseph ne papa yiskani tu na ne papa sa pena asem enka eyamenu mi no nke beka se denti na wo se mensa ankoye adwuma ankode ne ti ne kon beto ne tiri beto ne kon ho na nka wadandan ne ti aka che no se me papa ye rich man me nua mu mpanimfo ho omu be ye denti na me so am ye last born me ye keto am sa akoye bi ha yi sa adwene firi utirim me papa obi me maami obi me bra bi wo ho nti no menye me bra bi be ya ama me sofo bi be ya ama me maami bi be ya ama me madamfo bi be ya ama me se wo de sa de we bo bra ube feli wa abrabom da bia be di ya ti ankrofo firi se owura no ani be da won so nti John boy 17 na wone ne bra mo atie si wura mu ya adwuma wanhwe se wosa wanhwe se ne papa obi ne papa dono ne maami wo ho ne tirimu ye ne de se de o maami si wo koduru biara se de o papa wo koduru biara se de o kunu wo kosidi biara sister brother sole do something jebiribi if you say oso ni hafo okwadwefo obeda kosi da bay na be sole efiri wundem enna kakra entonko kakra ensa amapono kakra enumu na obedi wo hia enti don't rely on what your father had enhwe de wo papa wo enhwe de wo maami wo enhwe se onua no mo ho enu nti minya hwe me bra bi wo sika me sister bi wo abam me bra bi wo abam me maami wo abam enu nti minya bibia dabi don't do that menya sa sole ene anopai Awurade wo se wano pe so si abatente no ntana si munku ntase wo do betumi de awi ana sa ankrofo no ene Awurade be kan ho no wabo on amotimi akompete on ani so ade hu no adwen Awurade de ama ho nyansa Awurade de ama ho ede na wo de ye wo sole anopa ede na wo de ye osofo enwosere Awurade de ama ho ede na wo de ye eni so de hu Awurade de ama ho ede na wo de ye enhunumu Awurade de ama ho ede na wo de ye. Don't sit down and tenacity di enhwem wo munyina nko emma meto enko ma emeto never do that. Try it ebia wa hyase wantumi a try it again nti wase de wantumi anhwe ne fie ene na busua so wantumi nhwem Awurade nwa so na ese Joseph Awurade so ne hweye no ohunu se Joseph timi eginan ewo challenges e ba na dwuma mu oginan enu nti o deserve ohunu se Joseph ye obi a na owo gidie owo akokuduro oye brefo na ne edin na nso odwubu ade enu nti na Awurade de sa position ne hye ne nsa na ka bebire wo ho a na nkomu betumi ne nuanom mpanimfo ho na nso Awurade ancheke se mpanimfo ho Awurade e de sa position no e ma abofra ketewa enam na wonfa no ho nto ne maame ne papa ne nabusua ne nuanom so na ohwe nanim da bia se obeye bibi foforo obepem akọ nanim no na Joseph etimi ye sister watena se ache bra watena se ache anopai ye de asem we wura utirim ye de bawuraw na na wabọ ho so aye wadwene se enne ube make step se ubeye biribi ubetu anamo so ubeye biribi hwenkrofo amegbo mu din nyina na omunyina obi ahwe Adam kra first man hwe adwuma kese a Yesu de Awurade de hye ne nsa wiase nyina na he was a farmer odo Garden of Eden kakraka nyina ono na yemu adwuma enti mesrawo sister menye lazy memfanye nkomodie memfanye agrodie empaibo eye adwuma adesua eye adwuma evangelism eye adwuma fasting eye adwuma enu nti adwuma bia wote nka wo mu se no na ye hye wo se koye no go and do it and do it better enu mu na Awurade nam so some de my life site example na ye wo fellowship ketua bi e wo dynamic enu mu na me call me pon school bia na me dimirika na me call
mi mfafie na makofa fellowship woni ye no school dem na makoyi ho nkonwa nyina na mapra na mahyehyɛ nkonwa ne nyina na ma start empaibo ti ya sofo ne mbra no sofo prince mo omne ye leaders those days omumra no na ma ye open prayer with me school uniform that time na mo GHS sa na me na me ye young wo mu nyina mu fellowship na sofo go for de mu nyina wo emu a na omo hwe se akrai na ho keka e wo soro na ye de secretary ma me those days na me nim hu nyansa bia ye de susu box a ye offering gum that time na bank sem bia no ye nko bank enum eno mo gigi kwensde de amame na akra ketwa me da koguo na me twero na me di sie na me twero na me di sie ye koto ade we na me di omachi ni akoto ebi okra me na me ginam ni agana nti kakra ena ye move free ho na fe ye ba sorry me ba sorry be ye youth secretary kakra na me evangelism mu me ko evangelism secretary kakra ena be evangelism leader kakra asoli ni mu na be ye branch ba kope secretary kakra ena enne ya make say Awurade adom kitwa na ode me started from fellowship na enye nipa bia nipa kakra bi enko ba bia school dem kakra bi se na me nim se Awurade ede me ba be ko ba bi say the whole world Pillar of Zion Church Awurade ede secretary asemensa ode me hyase firi ba bi kitwa bi ohunu de kitwa na ode share mensa na akatua bia anim yentua me kawom minim se Joseph no onja akatua bia mfini ne papa ho na enini tirim se wo pa akatua onde onim ni se I am working minim se me ye adwuma ene asoaba mama eden na make a kire wonim se ebi kura obi store na wote a opejapega ne makeke wa ho keka ne wani eden na wode te ho wa ho fama no wonim se obi hwe obi ta beto ne ma bi wo hwe ode wo beto store kese bia no you don't know mesero mentanase men kan won sanfodu men kan wonu ntum make a step do something like enkrofo ya yebo mu din nyina ne nipa dɔɔso wi ase da na Elisha ye hunu sɛ ɔno na wɔsɔ kɔyɛ second in command abra Eli ebɛkɔ ye hu na ho fama ɛne na dwuma den na nibrɛ nyame dwuma o ye kwadwofo a wontumi nyɛ if you say all night eden empaibo eden akomkye eden sɛ ɔkɔhwehwɛ akra eden evangelism eden emu atemdidie emu ntasutie emu ntwantoso emu anim guase ba ne nyinam Messi Joseph life way ebe change ni pa bebre ebe change ni pa bebre life ebe ma ni pa bebre a transform ebe ma ni pa bebre ni aba ho so biem ebe ma ni pa bebre asole enti we say my father is working and he still working nyankopon oje adwuma no da so ye adwuma o se Satan won na wo na ontumi na papa ni ye adwuma no pa wiane nwumre se obenya obi ahwe nase obenya obi asɛe no ɛna no pai menim se daily bread we be so aba ma nipa bebre be so aba ma nipa mpempem e de wogye ne ayaresa bebre nipa bebre mi gina akwanya we so abompa ya ma okra bi ene oba adwumadie so sister brother send ma wunia bi na enya afuto ma no ka chen se adenti na wote wo ye dai me de ade ba ko a so Joseph aya na me ka che nipa bia ne se obie ne wo ba wiase a oba kwa da ebi ni wo se me de me ni hwe Awurade ne me beye me ni bibia ye wo wiase enye nokre da enye nokre ebi ni wo men kasa asem ni bi nkyere ho no matter who you are Awurade wo nyansa bi ode ama o wa adwen o so wo de wo so no wo de a ubetumi aye o wa adwuma ubetumi aye o wo so de ode ahye wo nsa you can do it enti men tenase nyintum se menka ho se even wo ye mum wo ye nifrani wo ye asosie ni se wo ye ohiani wo ye sikani ba bia wo foli bia no Awurade wo so no de a ode ahye wo nsa wan kasa tenase din na wo behu se ehɔ na Awurade de ahye wo nsa enti kakra no ode ahye wo nsa eno na wo sa wo yire ho na wo hwe na wo ye ni ye jero ho ye ni ye mentana se ma de enchi ade ensa sa na wote wo bra oboa obesai ne ma bebiri na Awurade so mfa wo nye bibiara omfa wo nye hwe nto de na ye pon dwumadi ya wa tana se read Genesis to Revelation na hwe ebesi ye pan yi so hwan wo de wa sof one penifo abe leaders wo churches nyina check om lifestyle obie ni wa no ne nam okwa dodo na no ye businessmen dodo na no ye doctors dodo no ye lawyers teachers na Awurade afa wo mo
I'm telling you. Enunti ene bo ho so biem. Eno ye kompa e bo kese na meka. Say baabi a waduru no wan ka say won say you don't deserve. But it's never true. Una hu sa be Awurade hu sa. Nti ne sua Joseph life yi nefa pem ko wanim. Awurade onhyira wo na onti nanim kyerɛ wo. Ensam ne dɔso da bia memma kakra wo de be ko wanim. Nti ne send ma wonua bi ka kyɛn sɛ me nua ya tena se akyɛ. The 4 quarters o se etia yewu. Ene ye be sɔle akɔ yanim. Yewu a ne yehu sɛ ye bibi. Asasi su be free hako. You must leave a good legacy in your generation. I was say, we bless and my generation in now so faso. Nti the idea showing say bia, mommy, stand up this morning and do it. And hey, and a wujina, the dear idea showing sa, a radi unshira.